omo feel a sense of belonging ewo baabi a yewo enti se oye be ma na wo ye enu mu nyina wadama na ye nhoahoa ye mwani nye ye se tetew ase ye be kasa wo ho ase ye nkasa wo ho niama ye nyina no sabi facha me eye nkwase asem ye bi kire wo won so wa ye wadwene se san nkwase asem yi wo be nese no wo be nio wo na wo ba be ye ne ye nipa ne be sesa me pa acha wo ema ne bi su ku mema na emommo de o ma amfa ba amfa sekan enkakra ubewu uwu nso a obenye obi amana yes etesen obegene nambo benye nipa foforo enti mesra odi ampasa me ka kire wo nyina ne say don't be available for nonsense, but don't be available for nonsense. Ehunya ko baabi a ye beje watum ye bedow ye beye wiye ye be ma the room to improve, the room to grow. Me pa che wada urumade se dia endefi ada odofo Yaa Serwaa me de to wanim ama wahwe ne amamu yi ansa na dabi wabetena akonwa yi mu aba be ka che mpem ni be ma bi ne hia me ni oba bi ne hia starting ni nyina wonim se wo mpa wasem entina wo ntwintwam wansa le wi aso obi ampa de atwintwam tiawa na abrampa me da ase na ene asem bi asia ma mewura ho aware ene akohomabo hwe ewiase no sane esi aye no ya na nyame nko an timi kire wiase no sane esi tie ko no na ye na ade ye ntimi nkirem na enya awade nyina ne ye kwa titru ne ma be matimi nya sika de biara de bo akohoma asema make edu ba bia obetuma se won se obi wo ho a obetimi ahia na wabra bom fa ne se me ye okay se nipa ne me hia no no obeba be hye me ma bia na nya sika na emomo niam bia wo ye to de bi kura ya na eye honhom mu fam ebetimi amma konkan adumanim dia make an oti obi so wo sika obetimi amma osika de bia so na fom na oye den wo kokwa ya na ata obai hwe maami bi ni kuna ware so many years enya ware ketwa na ebedu baabi na dwuma maami ne ye eye se oye tii wo kwan ho tii ya wo kokwa ye miloni ade a ye keka bom na eja ye de meleke ne na sefo a wona mawi eti maami adwuma wo ye wo oguso wo ye adwuma oguso wo ye adwuma ni kunu so boa no ade e fe wo story ni nyina ho no bia na atotoma ni kunu so boa no wayi ma free so ye ne naso amintimi nko ho na mi twa to media no ene gisi yi na marketing ne fofu enti no na abrampa de na me kan nyina ne se ewi ase obi timi be kan ho abrabom ebi a na nya sika pudu obi e na wode ba na emom ne support akra wode bebre ono timi boa e ma wotu etumpon enti de na me kan nyina ne se maami ya wo bo ne bra wakọ na wade a bibia ekoyie no ni kunu no maami ye tia ni kunu ne boa no emma bebre ye adwuma nanso wonu mu kunu no mu nyina ho nyanse wo se ye mu bia oti wiase ye hunu na me ba bekan ni kunu ne duru nwumre bia omoma ye mienu bo ginati ne ho na oboa ne yere no e na omoma mienu no so wo table bi to aso a omo nso ton nuaba nom ne sa niama no eti se be ma ne hwa a se bi oba na fa na ho kire beba no wakwa akogina no waboa be ma ne gina wa na ohwe na nkora ne ho nso akire wo mo a na ne ntententem wakọ honom no wakwa akọboa na bibia atu atwa menkwa ne se ne monyo mo o momfa nche yen eto de bi adwuma ne de munim se eya na esa na tie enam se ye de mfidie na ye adwuma ne nti afidie eye afidie nti ne aye betumi no na ye enam ne wadi nkomo bebre maka nsem bebre na de a kirew edi kan no me di kan ma wafutuo kakra bi me ka kirew se baabi a yanyi wuntum baabi a yan value baabi a yan hoahoa wo ma wo so wo hunu se wo ye person no eni agro wo ho nkotena ho titiriw minua no mo ma bi a mwasi abrabọ kwan na mo bọ bra
na emfa ne se mo ne mema bitie ehwo a wuti hwe me pa cha wonu ma ne mema hye da tena 10 years 20 years na echiro mbetena se kase bema ne nya enya saa da no na bema ne nyewu ehyase afiri mire bi no wo hunu ye sese na ekọ na enso so omene wo mene no for a long time ne bedu baabi no just wo be bre etese bi das bin si ho na wo de ball egum a de bia wo de egum na du baabi ade na ye ebu so kata so kura nya den enye yie enti me pa acha wo se ye wadwumam se ye wawade bi se ye asore se ye fi a wutim ekuokuo a wo saa mmea no se wo kuo bi nu na se ye mu ye no ye nsre nkyerɛw ye nwahwaw ye ma wo mfili se won so ye personal wada ama di wudwane usomrikam me ka kyerɛ wo se baabi a wo tie a sabi ye de wudi nkwase asɛm no entena ho me yemfa wonni saa nkwase asɛm no senya na me ka bi kyerɛ me nua no mo mai wada woroma ɛyɛ saa nso so na tie wo me nua no mo mɛma nso afa me ka kyerɛ wo se bɛma bi wɔ hɔ a wo betimi abɔmɔden ayɛ nafa mu de wo beyi ska yɛ niama a ɛfɛ niama a ɛfɛ obɛyɛ niama a ɛfɛ niama a ɛfɛ ɛde amasa ɔbaa no nanso so sɛ ɔbaa ne kora bebie na no kora ka sɛ mi wura obidum bie medase no ɛno kora mpo ɛden wontumi sɛ bɛma kora sɛne ɔbaa momo kora agu wo ne fon so no wakyɛ ni ska ne fon so ɔbɛfrɛ no sɛ mi wura amane a wode ma ne me aba nyame nya o kɛse medase ɛno nso ɛden wo saa bɛma no wo nso mi tuufo ɛhɔ no baabi a wɔ na nya yɛn value enti somrikam kɔ baabi a wasom bɛdwo no yɛse aboa mpo aboa bia didi kɔ baabi a nasom mu ɛbɛdwo na nte sɛ wu nipa efi adai me pa kyɛw nyansa po abrabɔ kakra bi a me nso me de ma wo no na me toa so aka asɛm bi esi ya saa asɛm no emu nyɛ de me ka kyerɛ wo sɛ ansa na awarefoɔ bɛware no obia wɔ na hoɔden a wɔde ba awade animu enti me pa kyɛw enya aware bia na gina sika nipa bi wɔ hɔ a wotumi kohyia no na afei wayɛ nhyira wayɛ nkɔsoɔ sɛbi sɛ nipa na no bia na oni saa tumi ekura no sika na ekura no ɔde pushi wa baabi a wadunku wantimi anu enti yɛ ɛhɔ nso yɛmfo yɛ ni nkɔ na asɛm wɔ asie a mebɛka kyerɛw ne sɛ maame bi sɛ me dede bia me bi ba maame a wakɔ na wadeɛ oni ni kunu tia wɔ nkwadaa mienu ɛba ne sɛ na afei die awadeɛ na wie yakɔyɛ tantantan ɛba ne sɛ na afei die ato gyae ato gyae nyinaa ne sɛ maame abrabɔ ne ni kunu bɔ enka efe enka ma bebre kura mponke ani bɛgye se ya bɛbɔ saa abra no maame ne de kyɛ sɛ ɛyɛ ne tan ade efe nyɛ ne fe ni kunu a wɔde ne tie no maame no on de tii na wɔyɛ meka tie a mekyerɛ saa beverages milo nom ne nasefo oat nasefo yi bia na maame yi na table kakraka ɛna maame gyina ho na eduru anwumra na wɔyɛ bɛma ne nso so gyina hɔ bia all support mind you say eduru anɔpa ne awia bɛma ne yɛ bɛma bia na ɔnwini kente etu eduru anwumra bɛma bi wɔ anka ɔpɔn kente nwina anka ɔnkɔda eduru anwumra na wasa ba begyina table ne ho ya wɔ boa ne yere na table a wogyina ho no table ɛtoa so ɛyɛ maame ni papa yi ma mienu ya ɔmo de ɔmo tɔn nuaba enti nuaba table ne etu ati no ɛde so na papa ne gyina akyire a abere bia wɔhwɛ sɛ ahokyerɛ ba me yera fam akɔgyina ɔma so ne mu ahokyerɛ ba me mana fam akɔ ɔma akɔgyina ɔma so ne mu sɛ ya na abrabɔ ne tie fɛfɛfɛfɛfɛ abusuada korade akyere ya maame mu ni ya odi kum watɔ fam na ti kɔ apai wɔnte ase sɛ ni kunu sɔre a ɔmo na kɔhoma me pa kyɛw me nkasɛ mɛmɛnya wɔnoma ayire no makɔhoma bɔ ɛyɛ nkɔmɔ a wokɔ ware kora na yɛ bɛma yɛ ka kyerɛ mpanyimfoɔ ne wudi saa nkɔmɔ no bɛma bra wo ho kora bɛso awadeɛ no mpanyimfoɔ bisa wo sɛ wɔba a wokɔ akɔfa no wobɛtumi ahwɛ no ɛyɛ nneɛma a yɛbisa nanso so hwɛ sɛnea situation yi sitie o me ne wo kasa yi maame wɔse wɔne ne kunu tintontan akɔhoma ɛmma enti no awadeɛ wei die wontimi
Emani yensem bebre mpanyifo ba yensom medofo anko wiaga. Enti de ekwa wie ye ne se maame nanya bema police ni infantini bema bia wono nani abre ne ho hyetokrom ba bia woje maame na ware. Emantie na omunhunu se oba wudu sam pempenso na akokohia bema bia bepesa me kire wo se eya no oyebedi wa dia wanya no oba beboa mama yeden modi via otidon wokọ ya maami ya ye kana asem awie yi medofo woni ampa sojani ni kotwi so woni ni police ni kotwi so medase afedi entwiso na ekọ be man de wa mana be mu amu eho no de na be man asan abofom be ma waafo no was obebo ofom o afedi wa abofom ti wo ye ni kente ne kakra bi a na ese wasan akosoa enam wo mpoa no afi wadani pawo pani ahomache na okọ nam fa na ahomache a na ese wasan switch aba ne kente nwuno no awia daytime ena odete ne ba bie ye ya maame no enso so abofom na chese de oba awade pa no wabedi ama na yeden asa me ne wo kasai maami woda won se hu public toilet a ya ne ya yes space kakra bi wo hwae eho na maame ne da brem no papa ne da nwene ni kente no ama afa akwa wie se dwato abi bem se we de anya me yire dada mi kunu dade san be wa me ena asem we ya ye nsem a atrendi a ne nyina ya tibie ena ye ba beka e de afamu aba me pesa me kire se me dofo ye kwa awade a obia won speciality odeba obia won special something na odeba na nka ye bone se mapia bonten me ye adwuma na me kunu gina me nchen wan kwankoda nefe eno ne kra boa ma chese work efficiency customer buy 7 in term etisika na ye dan eba ntentem na akohoma be ne chen ewe emani bi mumie nsue nyansa kakra na moni bi wo hwa yetu a eya na eyejimie mu dodo bema no ni nhira no enhyira ode beboa wo ma oba na ema wa bra botimi konkan no eno na ma kire wo no etidi ebio ni akohomabo wo sori abedi sen akohoma ne mmoa na wode boa wo table ne ho anadwo no ene tie fidan enchen na woda ena afi de wote wo to nwum mi kunu dade sa be wa me we de be ma na kura ba me chese me ye protester me ntiase na abrapa me ntiase se sa oba we pa be se nya be ma we back ema bi ti wiase a me se champo ema bi ti wiase a ye paware nya mema o manya o ho tam ne ye pe na mom de ode certain substance bi ode nyansa bi eba be bata mema brabo ne ho ama brabo aye better eno ne ye hwehwe de ana me ka kire mani bi se mo hie skani a wagimida se wunhia bema bi wo ho scan enso sabi adwene ne nya adwuma o feel se bibia na yeska akorabo wa wuji 2000 obabo wa 5000 chese enye bi to de bia ye hia emotional support ye hia spiritual support ye hia social chese ye hia support ahodo ene aware papa bi na egu no akwoma no sori no ma 50 cedis de bia wani beje yemmo moden na yensi yebo ye ne obi tini ya bra yen kan kire ne se ya bre na ko menya obi foforo e ma ne nkwaye se e na akohoma ma dada no otena ye eti nyene manyina beto amene de akohoma nti wuda tie fidan ho ene e ma yen se mpa yen fa binya futuo me Yaa Serwaa mete ye de sa mistake no menye se machia be ma obedo me wobeboa me ma brabo akwa animu na se mani bi ye adwuma me mani bi eto mu se mu nyai o wadwuma kakra wo ye no otimi ka se wunya brema me ntije wo ye den we so de wo hyemu kena ama wo se me de wo mama akohoma menti se wa kwa kohia police ni be ma tenten kese a wode na ade ba be pia man afa wonum am wawu efa ode fa wonu wie so okọ ongoe watutu wose wokọ enti ma yensu ade na yemma yani enna ho
be mo be boa ye ni ehia be me bisa question me say jama wo wunhia wunhia sikani be ma sabi wagimida enka wuhia be ma papa odi ni nyansa ene na dom boa wa wonwo ni konsan se wonko Mr. Champion to me for na fe yenko fa case Entino a bishop onyankopon wonhyira wate so wa show ma me anim onyam obi oba bibia so ani so ne wo ye Awurade wonhyira mo adwuma nkoso krofo ma ya wafa ma ohwe wo mo adwuma yefo nyina Awurade nhyira nana ya asemo ye ya wodi abai pra won se ni so no na me nyam ni tise titi wonu a na ye no mpoya mo ye no ma na se ye maame no tete asem wo mo ni wo mu kunu mo ekọ afum ko ye ekọ da baba ni ba na ya tona be ban diskara ya den ashana taaso no wa yi no mo de to nnam aduane wo ho ento bi enu no ho na ebo akoma so bi ni ya na ebo akoma eno no na ya edi ma de na efesei be ma shane white shirt wo wada jema na wo ye ti kwa be so na tade mo be je wono mo aya ode be na papa yi wo nyiri kente so fuma na ya kente ya wo nyiri wo transe wo sisi wona ya one kafrika po wa onkoda enya asem ketwa papa epu onkoda wasa be gira wo nchen na ya things o hie ukohia wo chie eje etutuo ni ewo bom senya gas man dia dia mami papa yi hwe wa hwe wo ma na ya wana ye adwuma no yo na mo ye adwuma akoma be biem na akura wie na wo ba utua ne ka na nka ye de ukofa asabi ukofa asibia ka utua ne ka kwasi asema eburu so sei betu afane se munyina na moye adwane kete sika so banzo wole be bua fie enje bite pino ya motena ya mawo mienu ade be na wo hia abrewa sabi ye di pie wonu wonu munyina etutu brewa fo nyina apedie mu oden please ni be na ono no wo ne nyina bi wo ba adie na je so to papa ya atwene na ni monyam wo yi papa ya so bi beto obu akwa sabi papa no a ya papa no ya wo gira wachi no ntino ene bia e mankrofo e ba beto ade na ya eye din o ena Mr. Champion adane mampanyi ne mic emienu nana ya ebia papa no ya wagira wachi no na ye oba bi fe na ye papa bi fe abafo bi fe na ye ba beto nyese bi ya wo mo papa no ayo mo fe se papa me say bo shay no obi chi bo fruit abrampa do be mu ma papa no wona na yire tembia no mo chi bo fruit wo ekwa no me duwo se ne mani age enti nana ya sebe sika ben ena papa won san fam omo akoma se adwuma na mumienu nya na muyo enti adwuma ne scan ba eno na munya nka mude to aduane adie enti maame no wanya ade wonyankopon be kire won so nana ya enye se bia sika ena wo tam de ama ukru se won fam ma obi won ma ne kra no ne sunsum no ekata wo so ama onema akoso adonko na 20 wonko na 20 anipagu so da bi be ma na kuma na ya ode tawa chiri nti ma ye hwe bibio na nye bibia ni ska in fact be rawo nye bibia ni ska so nti ma mi ba bia ya akoye hu baba be na hono mo no na okoye ankrofo bia ya kese wo mo hu baba be na hono mo ena hwe wadu sika nyina to wo the toilet wo nana ya papa we say pass wo gidwa to ya me makoso du fi me say me pena chi akwa because bible me yati ase say adwuma no kro ya obon ko honko so ogya no case na won ma wonye won kra okay ma wonye se mo say da onye awurade nyankopɔ papa nka won ka metua wo pa ma wo the disap enka chese demonstration pa wo so ku papa no wo ku no kra wie okofo no yonko be ma eden wo so ku adimifo ede nko na ma ya je wa wie adimifo no wo hye nyansani ya sa adimifo no nana ya ede nko na ya ji wo wiase na ma mu bibu me makwa siasa
moko na anye ya na mo fese mo yo ade dia ma se papa no mo onte ya to onya no wo se se wo yo ba woni de mo fe dwa to no nko wo ba kokoto nko fo wo fie ono na ya me da se me so me da se pi eyensempi na me asem we the way I me ma fa ne personal okumase no em say nkran for ne de omo hu the gravity of the case bem o wa tu hu achesei e wo do a wo ba wo ya adwuma na ogina ho wo kire wo so na wo chikosu ya bi bem ketechie wo wi okohwe ba bi ane man so de wo e bo ama de toba ene man ni bi wo ho aye to ade wa afo bi cha bem ani ntikra ne ye ba beto na bem ma bi ti say agudi ente say we say we danya na da kro na me say champo de America ne say woni obi te na ne ho afono wa ka kire no enya ho na afi be wi a kire no say ne wanya pose ni papa pose akonti ba da na hamu yo Abraham pa na de my sisterhood is where the sisterhood is crazy and where the sisterhood is mad. Aye, sisterhood is mad. Nana ya menchia yetie fo ne ahwefo nyina na menchia eye Mr. Alfred owo US also wo hwe ye dendenden me bear no frame no say o ye ni boat otwi boat no so tie dendenden o si bibia ekoso ofi ha bia oni bibia oni mo bia so den hwe oni mo bia den nana ya ensem ha o ensem ha mema ya ni bribi pa na akodi obi nsem a wayɛ pasasa ensem ha nana ya be ye den se obey ye biem awa asase so ebe ye den onimade a ye ka ne nhira ye sika no onimade kro chire ye obi time bo abrabo mbe bo fom obi so bo abrabo ma ho oni ma be ye omomoto nuane no unya asi bibia otime ba be hye odwetire pa sunsume di na chi no ebo ade pampamdwa obi so ba wabrabo no udwane koso mede soame be bia no me gale ne aduano ewura bia ma me ne fa no wone ne ya adwuma nyenne wa wokra wo chese wa ware wone nsam nyina ma me ni hokra na ga ne timi tenam take over eye aduane ne ton obeba ne bibia pepepe iti ma me na fa ne se ne ba on dia make ka koyi e bi bonia ye we dey big time o e bi bonia ye omutiri mo dene mabinom nana ya hwe se Mr. Champo bi so kakra kire yo ye tie kurase me maame ne papa na do afu ye nyina ye kobi ye dua bura ba ya twen ba fie no ye tonwa sika no papa ho wona ebe manage school fees ni ye koje a ye koye papa ho wona maame na ye adwuma no en akonhoma okom papa ho eti bibia no eye mema bemai se debi mentena se ya wo mienu menwini kenten kama bre na so se ho ben ha na wo nwontem ti me beboawo amia ya adwuma nana ya akonhoma sei afedie nipa ye tiwa ye kasa jejejeje nana ya ma ofse series de bia sei na ubedi ansa na de ache efra no pakosi anwumre nana ya ye mo aduane 100 series na 100 series abetima di enipa bi nwene nkwachiri enipa bi abrabo a openo afombo ana odwene ho nana ya wulum se ti ni otu ni sa niema na eton no driver fo ni prosifo ni soldier fo bi aduane pa titiro mo mokọ night no obo asem so ai wo ya analyst minim ni nyina na se betimi abase sa papa police ni kura no bi a wo ye customer bi a otato aduane no ya dio otato aduane no enti omu no onse nam se oko night no obi o wani di wo fie enti obedi di wo abonten enti onni aduane so obe cheko tie ne ti bi ana otu bi nuane bi odi a ebe mani mu be ana se de be ya ye komirika obetimi akobie na se wabeto ana wahwe obe ya na ho keka ohwe no hunu be meyo na memma bisu ye ho memma atamfo onu anim se be me ni obe yi na wo ho enso still obe pe kwa obe fa so obe tim
emema bi su ban te sa na wo ye oba na sebe na ya wagimi ahụ emema gro atopre te se on kwan ye de na fa so da tiefidan wo da tiefidan chen be ma gusu nwene ni kente on se san o sa so anam agiska ne mane de o hwe wo mu ba bia no te ne ho ano dete ontu ho enam se wo kakra ba wunsam tu ko han dan na se wagya awade no ko wawie wa no wa enti papa prosi ko gina katua de abre o mebo a ono wo ne yire wo ne ma wo ho anu onam a wo di ni prosi na ya ye betu ye nuama no before na maami a asem ye fa no hui so enyansani no odwene ko akire a omfa ni titu no wonsu a se na bra ba pem na bra bo apem na ya ye no ane sei se me no wote me se ni ye di ne dakro sei ene ye di enti me majama daje me mre ene me madodo se no mo yire kra ya de wo fie a omuso omumu na ya se obe si niema me madodo se na posabi o se ya wadwuma me ya mensa me posabi dabi wadwuma wate mase na ba aware enye me posa me hye ne se dan ye besi ama wate nkomo na se na wo de wanya be ma sabi ukura wem okura fa agudie sei ukura wem okura fa na ya ankanya me ana asia ba be hwewo ye kase obi nsira ben na awura yi na nkanya me nam krachi no so mane be ye wodefo se de be ya wo ne be ma ni nyina e be ye wa asase so na ya oba bia mani kura nya sika ati kroma ne ye ka sika fo ka ho hwe enano skani bi e odi nkomo a wo bo ne yira ba so o ware no 25 years hwe e no ma struggle abe we gbanyi na nsi kwan da bi enye obi a na enipa boni ni sa what the next year free sa long road na ba abesi sa bri amena nyama ba ma obo na ba so so wo se di site oba wa hia ba ma gudie sei o ye de opa bia de ma sore da kro na ye mo makohoma nti akoma se na no ko ope sore adi se enti gada bia no so de mema 100 cedis but oba ye no ti se jem wa sa ho akoda obebol ma wote akunyama bia tv anu so wo hwe tv o miamia ne fon so na wo wi a wo pake ne ma ya bafie na ka bewunu ujimi no wasa huresi wo so no wasa woso wa ama wa hunu wiase na oho woso se che ewiase sitie na ya enti nka wo ba wunya 50 years no obo abrewa ebiso wanim atwintwam awiro asam be so mu ze be ma die be ma na machie yi eya wo mwa me du onima ne akoma bo nya bo wi a onfi mi bibiam ye besre enua ma na mu tie na wi ise sabi ushia be ma na se okunu ma wa emfa ne se wagimi sa na nyame abɔ no wunshira ɛwɔ ne nsam ni kan ni sunsum katawo so enti ebedi aboa wa brabo ma mo no so dia pagya na ya de na efese obi enhira wo bi ho ɛwɔ bi ho na ya de na efese ohima Esther ɛne meti hoi na se nyame na ohima Esther so na me ye ya na ya nyam ne mienu na ekro wani ebebo ni di kane eye me enso ohima Esther na bi o mama ye yie enti nka awura yi die biem admonyam be na nka chance ade yi mami ni ne kunom ye ti anadwo no omuchi na ye kama se na magie di se ya na bi mu ka se man nim ni omo pe no bebre nim di omo pe ka bibia ene no wagie di na ya asem e wo da ya de a me no menye emema bi nim di omo pe na ma bi so nim di omo pe we de ande anu odi enti ne yetu ma ne fo no se nye dress ni nwi egu ye ko ho no eno ne ne wodo no odo ne nipa wo wotema ede ma wo wa hu hie mu no ovasori agina tawachi na ya mezim me ka no kra kire for ze me uyeti me ye deti no me ma betra tie ma bre na me ba na uyeti a na ma begina ti ho so gas na me dum no na me nya daje yeti ni wi ana huhu so na hu o dandan no se be me na me dada ti no se be e be fra adechi de anya o mafia ube nwa se na ejaman so ba yo se papa no yire me penes cafe so omumba ko kra me ka se Elizabeth Ephraim omuzo ebetobi na Abraham pe se ene no na dada ti na se we tea doctor Abraham pe tea doctor no wei eti awura no nana ya ba bi oda na ozo owu da ho se be ma me donyame se me tene mframam
sa kwa na trase ani dwatoafo adi nkomokra mefre nsu aboni dua me se nana ya me frame so abo be ma ne dua e se niem on agama nso me ka edu ba bia nsam aya o e wo se ensese wo ma mo kwai kura mo frɛ no telephone so busa ne se ye pese ye ba hompo no amo makonya eti sebe wode ne me komani na ya ma hunu se me mo akonma ama nyame nko anka me adwina wu afa me nso anam so na me so anam e wo nso anam mache krache no sebe de nyame be ye ni bia no obesia sebe de ono so bete na ase ne nam no so ono be ma no so benya sika na se oka akonma eti de be nam no so benya sika obebo na akoma da bia no obekọ akohia no edru ba bia ma ni bisabi yenya ni brebire obi ajapade obi tadua ya otadua obi tadua ya wodi di ni process ya otadua o woni yire woni ma oba 19 num ti ni ade no ana ho ye ne fe ana o su mepia obi amwo se wiase yetu ana ni kikau wa sigetre no wa sigetre no so de no amenadi o bo so me so a me jaketua wo me yesen ka meto ade o ya manti bo so me so a o wodi ano a metua wodi bo so me miensa hye no da bia so jaketua wodi amane fie e ma bisabi yese munsue nyansa wa wadiem na de obeso mu no ono obuafo e mane nko wie se fefe de efe nko na apɛ eduru ba bia hunu de oyetema e mema so saa wo kwa wade na oba no sebe oni tema bia wonwene wo ho da bia wo botom kwa na ohia se ade bi meko nkyene bibi oje no ha hey wonya ne ho ade kwa ne ho ade wonya ne ho ade jema so wonya ne ho ade mo kwa ne ho ade ohu ani mpe ne wo ATM machine na ya medi sie no se wusia ema no me mama na po be ma wusia wo ba na nya se ne pe ade achi ya wo ka se bra me gas asame ba school fees wa on fa ko ba bia na no prado obi se o maami amini trailer kwasia trailer ya mene na me se obi se ne maami amini fridge ai na de o se ne maami amini trailer enti this ye ko no operation se minim se be ma na nko school na no obu ne de ya enti ye ko operation ni yenyi surgery suahu doctor say on wa dwene wo mu tiri wo de nam enti nana ya mes nyame hu ye mo ohu ye mo bona na ya nti ye besire enu ama no sebi unya bema bi na ote wase na se osomu anopa awi anwumre wusi ni ma woni onu aduane wo no de bi kura wo nton ade na obeboa efiade ye nyina otumi suso mu a wahia wunyame fabuo ni ani die eso ni mu nana ya ye wo obi wo hono ma wo sika so onim nyansa na me kan ye ninye na dia wo wa ewo ni tirima na adwene wo ni tirima ne se wo sika o kan obeyi sika unim se menim sika ni bo kuruma na yire ye boni dia obi anim no ba na yire gya no obegya no na yire gya no ezu wo hwenne ma ekwa emwa no ozo ntimi nware onfa unu sika sika ne wo ho bete bu ni ani die ni ho edu ntimi o meji wachi sika na chi mahwere ne nkwa enya ne ma watemase enti nei se onya be ma na sabi obre ne ho ase odi ani die enti ne ye nananom ne ye maame no ware che ye o ebi se tie bia no oni se ni kunu edura no pa ye kwa afuom ebi kwa ye ni di bo frɛ ne mango ya bayi ene ye di na afuom ni nyina so odo wom obi kwaji obi akoma 50 cedis 100 watemase ye nkwaji on se ye to sa tam no mi wie no ye to ye wo kyekere no ye woda bia ye kwa abofudwa wateme nkomo na se eti ade bia wo petimi akoton na abofudwa no koton na de digwa ye wa manso a ye wa mane pa wo ho ne won sesawa adwene de abubuo kako kobi momone wa digwa jamanso wona wukrom ne adasi do pass ani awusu nim niam yi unim mu so na sa ni ma nyina ye dia begu ho de o se hata na wiem ni ya hata enkopim se na wotwe ne besa aso ye beko no ni ye dia wie na na efe kwa simple life na nei mama bibia ba fried rice ne adie bia woni enaka ma omu adi koku nom yi omdi koku die me amampezu nti onze me hu ni dimpo dabna nti me hu sa ne ma we nyina egu awade ti e besere ye nuama se be ma bi bre no ho asema emfa ne so wagime na ya medase eja de asem we de ayama reho sem o
Yes, me ni pay ni pay me now be can say asem na kire me a. Na be yo ya. Because me obi a me nim ni a me hwehwe. Sanity. E na ubetimi anya skado soap abegina manim bibia ni ho e makono. Eno kore. What dwene no? E de na wo de be boa me ama me Yaa Serwaa metie metini aye better. Na what the man dey say maka mu nhie skani o magi skani a wagi da. Kamo no kama dwene no mbema na ye adwuma. Yo. Na me da se mechie tiefo ni ahwefo. Tituru kejeti amama part. Echiale pa oni moda. Na ensemo ya aba no sebe. Na the beauty queens ni ho. Beauty queens ho mechia o pa na 98. Beauty queens dey so ma na om so mu hia won sra so om hwali mu a. Nam se tam ni ho emre de ba om nsa be kan. Nana ensema ye kan sei no pelifo bu be se aye be sepa ne ko na abai. Etase ne benyansafo. Da bia na me ka se aware ne kwa awa. Tiso obi so kwa aware. No anhwene nimu amisa no anhwene chi amisa obe mistake me ko wale oba no me fa nse die be nti na me ko wale no me ko wale be ma no me fa nse die nti na me ko wale no ahyase na me ne hyase no odi me pie enu nti na ma me ne je ne ho e ya brabo a ye be bo no wana me fa oba no e di adwuma na ne wo ye enu nti me ko do no a me fa no metume di na chia kopim pempenso bi nana aware na aye ware no sabe ye moa ye ho ena ye ntwu ye ho fo ye fiti ya ne ye se ye kwa ware sabe nka onu aware mu nyansa me hu sabe na na ya wesiwo ne ho ya be fe pa enji na na ya me pele kwan bia so sanity enye dambo kura set ena man hwehwem ena man hwehwem na me hunu se na na ya di machi na me de ne ko ba bia fata etime force what ase enti die obeka bia na na ya beka bia me ya man se kodru mre bi na na ya bisa na me nya na na ya obeko misika na me de han no ma nware no na esi anso wonso me ebeduru ba na me mama pa se wo se odi mama pa ni ti wo kofa sanete because man hwe se daache me ne bebo bra enti na ma me fa no no da bi nanka yo ba nyansafo na me se ma ware so be ma ware fo pa ma ware na me ni kunu sha se yan keten na ne metuma hura pagya be man na ma me so mam ko gina sa mpempe so na do ma hu me ba wan chekire sa o ane be ma mi yetia no ogina machide ne se be ma we die wo don ene on wo mra ni bia ba se we be ma we die don na first so don so na sabio na kire obi a wagimi na so don so de ya president dini don be no okay we cry den kenye John wo Bible we now John enu yes spell ne say Jon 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 and a din the H ka ho so John no difference wo mo na dey ajama so duru ba bia wo ye no ada fra John me din the John oh Mr. Champo Mr. John say Mr. Champo tie wie Mr. Champo tie wie hwe wo die tie ajama so nim se me ye fra me John me tin wo head John we John ana John on the John bia so dia semba ena me chese ena John no e de dienti ya dani no amana ye medina mo spell on ya dani John no amana ye nte me tiefo nyina ena obi anti John ko de ho wa no spell ma obi an na abrapa wo tiefo ni John omunim spelling bi ani e kwado nto jase enya mo kan mo kan jama so no won sesa John eno na me kan no eja ram so what you say jama so do ya de bi ofia be ma oba no anvelo be ma no se de o sitie se wo gina tin so no ne ne ton nti ohun ni se be ma ye no lie obia onim nyansa na ubisa wo se abra na be ma ne me fa ono na wo te sei be ma tumi gina kire akodwuma bere me hwe se me yiri wo ye tin we no obi so ba be ye mo de ne mete mo na ma no support me yiri ye tin me so mete mo na ma o ni pakoro na the same time wasa hwe kire se me meto anka apo ni kodu na se me wo haram de ne me nsa anko ankoti kodu no masabi obi a wo to wo bo medwa na koso wo hye dwan mu kran wo de ne honhom ahye mu na hwe sabi da bia me ka se wo be sabi wo be gimifo
oni nsakyerɛ de obeye no bia oni nsakyerɛ na wo hunu se obi a wo beto tin da ne da bia no oba sabi wo tisika ne ma ne bro so oh mi wura nse saka man ngo enu nti na sabio ema bi mu ekọ private kura na sabi toilet a wo ko jane nan na nse san yi be se pipa na wote man no eye 50 pesos was oh fako oh ade che fako sana yende sister na fa no mama me oseje afere na oba ne na mu ba no the toilet paper one cedi no what the awono oh na nka na ntwinam ka se nti obi asabe otwitwa na ntwinam na ntoso kakra ya ma 2 million 3 million 10 million na ntwinam ka se nti no na se akwe na ama wo de awe wo enti awade mu nyansa na ya kan obi a ne wo bi ana hwe me nua ba ya hwe bia woda na nka sabe first na nka woda wotopunu mu na TV a wope na hwe nyenya bia toilet ne hodom no TV bi wo holom afa dia wo de cha wope ba ena mema yen yagina ya de wawade mu no obi antie bi sabe sawunya waba na ne kasa ba komienu no wantie a onye ready wabrabom wo mwa ugya no na be ma so kwa wade so na so ne be oba bi san no no so koye ni indomie ena fried rice ena ho ba ko no se friend say pizza enda bia wo ya ne koku ka ho sanu kwa se koku na ya nkwa ma se aduane na wo dwene ho a wo nte ase untumi huhuru da bia no wo mafono tof wonum so waye kese mi wura oh na said the wife na no ye kokoto aduro pharmacy na abram na ye nyina ye gina animu na pharmacist pro na ehwe ye enti ye hu ya so oba bia be gina ye chi na oba ko attendant ne ba ko bisa sa oba ne say ma me pa cha o me ma odi e o say na nse nkrofo se me so atedo na obetimi anya oh na ese ni nyina ama wo be so ya monitor ma me oh I start me dey tade we dey me say Rasto me say e ko pharmacy see e ko akoto aduro e na aja ye nyina edina pharmacist na nimu obi hwe yen enti yete ya ne se obi abawure pharmacist na pharmacist and your kan won ibisa yo gire chide maami a waba se na maami ye ma odi en wasi o na nse nkrofo se me swate enti mesra mu nka wo betimi ama madura be ma memu aye dua na oka saa no na ye nyina ye twa ye ni se ye ko hwe ma me kora o gina ho wo ka saa asem no na abram ma me ne ka se echi eh and was up kese afen no ba ka se pharmacy won ye nyina no ye nunu ye de camera si and ye se de ni hye mu afunum chesa ya sria ne anam se o ma se ne awutie ide se man ka wo ye kamo osi o da bi na nse dia nkrofo ka no wo mo se eti ya akra na ama mitirim ka me ya ka chen so mpe pizza ni koko mo jadura wo hia ari ya tuduro wo yire no wa di no be ya 1 week 2 weeks obetu ba ya kese ya kama na za anti ene na mafo ndie mu hunu se ya huhura wada ama ya so ka enti maame ya me kan na akosine se awalefo a yesi ya musi ye kwa wade no ya ye nsese ne ya nwene ho ni ye hunu die ntira ye kwa wade ne mu fale ba na de ba na etisen because ye nua ba de se de wage anim guase amama ene ma bebre nso tesa enti we ya sie ne enyem nwanwa be me bo ase ansa mo ma aha wo kwa wade na ye ne ho ade ye to bibia ma no ba ntokwese otumi ka chanse me no ware ye pin kura wato bi ama me da unto obi ma me da enti na ne ye kwaye oba ho ade a bible ni bibia kan so ne atopins ye gu ade ma ye di tua no because so ka chem se man topin kura ma wa ma che se me be ye ho ade ne pin kan ho enti me sere mo emma amaba mema amaba mo kwa ware a muntum ofo na ware de enye bete sa na akono me da se me nso so me da se case number 1 tina se na yenko ye ni na when I say or crashing on me no doku hwan doku bi si or crashing on me doku enya nya agro uboto mu ede obi na ya ba ma eboa no kura wo se je wo bo na akohoma de ka ho no wi ase di obi ate e wonpe awon fere te sen ba che nyanko pa na me de bia me se edru fia da oba bi obaba bia no eja wo enen so so de no selection no
kama enti wa wo crash on me wada ma sister e short yi ono so ye taste pa kama kama enti ubetimi ene maka na ma gene number na me dia ma wo ba pa na ti sen ba che Nyankopon adom ye de ra na wani ma mai ba che obi binti na me pese be ba wadaroma na nipa kro no so ye frɛ no ɔka so onim we be ndai ba che obo mi din che na onim da bi obetimi ne watwe obetimi so asiwo unim sa ba che me de meka no kra kire ba che onye obi a na sembe din wo sa yem frɛ no ana ebe frɛ no ba che ombetimi afrɛ no da bi nye ebetimi wo na odi case abreye ba che omon frɛ no enti yem frɛ na age wani mba ba o media ethics wadawroma media law media ethics sa na tie enti se yenti asem no yentuufo a ye bekata wani na mom yenti asem no ne yemfrɛ nipa no ne yeni asem na chi na onye bibi mu a wode a ji ye hu wani sa na community wadawroma what enti decide within a few minutes ne ye woni amafoforo ye ba che mate o ye okay ba che ye da se wate yan se nyesa mansion ye kwa nipa no obedi bi akem ba ye che ni ya ye why ba che na ho fe de be bi wa de wa kunipa ba che de bi wo ho fe papa me da se ewie de na enya wo ho fe ye kama pa ewie de na enya mu a o man ba che me ne abrante bi tonight that time na me wo 19 years ba na me ne me uncle neti but I say me na me ne me ofane ne yiri ne ti dan mi na so mo mpe se me manyini sa na me na me oba ba so na me no mu nyina da na sa ko na wo ba mpa sha na mo 17 na me wo okay nti me ne me ofate na one ne yiri ti dan ni ne ma na se yakodo so nti na se ne me ofa no ne yiri ne mpene so ti ko ba se obe wo me ho ama me fi honom wo fa yiri mpa chan ana omutu me na me koda efie na ne yet kios bi mo nkran nti kios na etim no wo ba anim ho no na abansuru bi wo ho no ma adwumayefo na wo ho no nti na me da abansuru ne soro na me de me nyama kogu babrin shop bi nti na bia me da na nye na me ba na oka me ho so na ne papa nhwe no na be ma na me de na ba hasi anso no wa pem ya chepa me ko mo pem me de bebre but asa no pa ne nipa na menim no nti be bia na me da ne nti me bra na matete wa wo baako bata me nim na titine mankasa nti be bia na me da ne nti e ko ba se o san ba me ho be pe me na na me ko pene me pene na me ne titi wono ma me de duru be bi na me ka che ne se me ono ba na tinti me twe me ho bra ne ka che me se sofo aware krampo ja aware na nya ono a me ba emu nzim sa ko chi kakra bi ba che ansa na obesi sofo kra ja aware ba che me ne tina duru be bi no me hu se me na ma wo baako nti me ka che me ho se be ma wo dade me fa bibiem nti yetina na odi kan na we no oba ba chan ana ono so anhwe akra ne da nti me duru be bi na me ka che se me ne ntina biem no ana o ka che me se sofo krampo a wayi sofo krampo ware a ojai na ono onye sofo a on ware ye be ma na ebu be sa mpa chan ada na sofo bi eja ware am na hu da mpa cho me nimo say obu be wona ne tena di say ansa na obu sa be ye tina ye na me fan say edi be 2 years mu na me ka je say me ne tinya ba che David okay me ne tinyina je say akwa say ahonche panti na me na ama me ne ti because me hu say oba na ne ti no onja oba ne ba ne meware me da nti me asita me ne tinyina me ka say me bojo so na me boa but me ni boafo bi ha obebi a me obe support me o me ma broba me bom ene me ba na me hwe no no nti shedding why me nso answer shedding why ba true me nso answer because enkomo no ewa me manager na Abraham pase me nton ade kakra ba true nti wo de ma wakoma nkofo me mfama me na meton ade be ye 5 pe ewie no na nisuo no eso ate abusuan RSYD no VG Studios na free ma menka se mintre o se ukotwa mfonyin wo be ba na afi utisi fo na hwesora
na se wan kasa no mo yes adwuma no omo amu ne senti na RSYD no VG studios for ho say ade bia ye de camera ye bia bra na wono mo nyema na afi nso so wuhia support say ye be edit ye choreography no na asefo yi ye be coach wo ho a ye betimi akoach ama wadwuma na timi aba be ye professional pa ye won crime malam abate off first Kokoko street enti mu amutwa skit ne short videos no fa koma RSYD no VG studios for na wono mo enhwɛ mo awo en crime malam abate off first Kokoko street ahoma na frɛ 0574715778 0574715778 21st clinic enkoa ene ye the sciatica expert sciatica ne de edi da de bia mka kire se mebrofo din nka sciatica ne de oten asoso na enam se yare na yare so obi ani nyi hunti ena 21st clinic for ho se sciatica no enye de kwa yade a edi ni pani eso oto asentini no ha etwe sa akoto fa de enye ye na ho kirew ebewi akire na yade ahodo nso bebre de omo potomento abesi ufie eba ne sa na opa yare sa ma me kirew ba bi ba ko pe eye 21st clinic wada roma kumase ye we hwe overseas Sompa wa yesro ho pe obo ase ye wo council quarters call junction hwa nkran domi market sunwane nkransa ne tachiman so ye wo ho ba bi a 21st clinic aso ye ne bi wo bia bowura ho ne ye wo scanner ho do ebetimi e de ahwehwe ni padua ni mu ne ye lab ne ho nkro ne ba machine aha ye ba hwem na ye hunu ade potin a ye tete wo na ya boa wo 0249311311 0249311311 Roma Father Dronie yade enyina edwane Father Martin Seba mesha no eboa me pa cha otitriti ye wajojo stroke teteo honam ya onom ne ade pressure ne diabetes yade a ofre ne ho chronic ya ye frɛ no kuan kro no eno na Father Martin Seba mesha etu ase je ahoma itew na ene wonom nkasa na wonom emwa 0247 919 122 0247 919 122 Anas Boy Enterprise nie Anas nie ade efe nie Anas Boy nie edan papa nie Anas Boy nie me pacha no kre enie me pacha company a edi no kre te sei no ya edan sie ho niama interior deco nyina ye Anas Boy POP ceiling painting graphiato tiling window design plasterboard ceiling wall skimming arc design TV wall design acoustic ceiling aluminium works building supervision Anas Boy Enterprise ono ena edi se adwuma ne nsa no efe ba bia ya gena tum ma memfa na homa yi ma wo na se wo abrochire wo behia ne mo a frɛ no na wo dan won kɔ ho fa ma busuani ema ne nni no wani aye wo ya 0246 113 461 0246 113 461 medofo wakofom kakra dacha ohoye dacha afede nya abotre na kwankra fa so afe be ma obepe wo bu be kra se sofo kra agya aware sofo kra akwa awade ama sofo kra agya no to ayen komo ne so na afe ye hunu kwan de be fa so enti mamba cho obu misa benwe no me na sisam ne ti nyina me ka se me boju so na me boa enti ma me decide se me free kran honom na bebe ayete omo be ye train kwan wo honom ti ma ye kra na ye tutu afiri honom satan na me ne nyam ana me ka chen so okay ene me na mafa me ho adwen se me jaya me ne be jaya na maba me krom nti me baaye no me di nyinse na baaye akra no kra wa nye ye because na me anga sa adwen tia aha me nyoke me ne na sesa me nyoke kra nti ase pressure bet ye ka chen ya kire ye nyama bi ana wo ye tia wa na ma ho fili ma ono no ho oye nipa bi a de be help hand yon kan kire wo ena wo be wo na wadwe sa wo ne be fa adwen a o asetena one meti enti sen pa na one meti na kosi ana wo be se ye tena ne se ye be ware ana ye be jan oye obi on kan no kra nkire wo da da bi no kra no on kan communication makra je de obe kan ne se nya abotre okay enti e go ba se na meti pa but na meti min kan asem ne nkire obi a me ma me kro obi na me ni nkomo ka asem se okache mi so be ware me ba na opese o ware o ware me dia nka me ware because wanya me boni bia e na me be hu se girl no ne tine e ye mpena o ware no
Nti se me so me yempe na o ka se yemi ndo be ware na me ni problem. Nti e ko ba se o ka che me se me no be ware me. Nti se me ko me krom kro be ba ho. Na me ka che se me medical ne be ma ba kwa wo. Me krom ho no fa me. Wan hwa akra ne da na akra no 4 months no gya ne ma me. Wan hwe ne da nti se wo so abeto sutu a me fa won ko me krom obi nsan ko hu ni abeka se me so me ma. Aha, nti me ma won di machi wa bra won ware me. Nti me di nyinsa ne ba me krom ase no. Me wo hono ma na nyinsa me do 6 months ne say ye. E na oba ye na obe hwe ye. If you na bra itu aso ba nti ye se ko anyam no o ma uska. Ba cha ye no de me chop money de. It's just another keeping me on. Problem ni ye emotional withdrawal na ye problem na ko ye say girl ni nti o se me na ope me by the oni ni tinti o nti be ma forward. Enti na wo hwe a ope girl no na wo de on pe wo na hu ni. Man no na me nyim no because wo busa na o se me na ope me. Me ma me busa na o se me na ope me. Eni e de na obepe bi atiare no. Aha because wo ma fans. Oh and the oni make asa kama. Oni make asa kama ene de bia wante me nka kra na so ofre me kra na manfa kra na asembesi nti ya za me me bona abon saa se o se me na ope me de pa na asi ni kwan so onti me me ho ade ye ka osima o de nya abotere otimi hihye date nyina ma adwuma na me won kran na me ye kra no me di misika me nya me ba ha sei bright me ga jem so be me ho ade ma me busa no wo ye sure so be ba ye me ho ade no ma me ne ma me ko krom ka se me ko tontoma obeto ni bi aboa no me ko yiska ne tompa boa ne ma ntoma ma me ne ma ye to ni nyina ye waste go onum me ba eni emu amoto ya na mo de ya ahoboa kwa awade mba chan mo di kan kra ko tutu so okaje mi so oba be ware me o ma wuska se fa ko tutu de bi wa ma miska ya na ya munya abotre na ade no nya desa o aware no eda nka oba bi a obehia bi aka ne ka watim ne nsa nka mema nyina hye bi na for the very first time na no mafo hunu comment say be ma bi ka say ono nso benya na efra ni mister nanka o say ade a ohu an na ni je kra ne say ka wahye no nanka o kasa o say my wife for the very first time na Abraham pasi woni mo mebu say eja man so say da oh okay ntiase o mo ede mame ya abotre wate ya mo ntu mirika sa nti wo na odi mirika one o mame peska ko dwiri ni ama ede be ya ifro ebebu ho de ntia me ye ne sa ne say me won kan no me ka jensem ni na jai iti baby na me house help nti o ka che me ko refio na me ka jensem ni ni ntena biem otimi di sumbe gina gate na chi sama if you say ye me di fifio no because ya ga che me say if you na me rano wo adwuma na me me ntimi mpie be man ntimi di sumbe gina hu fichire oba gate na no be oba frɛ me saa na me bom esu na bi ne sen opama che me ne ntena ya o cassette se mpese me nya the picture na be ma mahu se na o ye serious ana na o jimi se on ma esun kwa o say hi ai osun ka se opama che me na odo me na aware cry aware ye jai che se ensam ne de you know afra was saying oh friend Mr. Kate me pa cho ba na me do wo pa cho bi no abe mu me do me ware sa na oye otimi esa me ma was stars you to aswe enti de me say ma de asam na be si nyina ne say maba me krom me ba say wato ame wa ba say ya enti ba ko na ba chan akra na me de ne ba ha na o say no kra de nanka menini ni ba bia but if you onom no e hanum no ba betua wo hwe on the free clan ba krom anyi me nko ho bio on ne ba ha say me ne na wo nkra mienu aka me ba ba ko no ho ai enti akobe me ye busuan asesini aye fast and furious abemu the way ana ekwa na minim se be fast am nkra mienu abemu sa enti mienu be kan oba na wadi ba chan okay enti me edru ba bi na me wo chese oba kumase na oba onchen on ne ba ha okay ni nyina aware na anya amaso mba cho da bi enti woni ne tena how many years me ne na tena 10 years hey let's
say when they answer wako doctrine school we kwa law school aji diploma mienu we dey say onya do degree what diploma mienu dem me ya kra ni say ma medina me ba ma kwema ma boy gu no odi awari dadams na me so me esuma me wo ye wo mitum the over witness ye yesum no say me ra woman 10 solid years ma fa na chi da 10 solid years and they say when you feel because me nim ye see amenya 30 years hey esuma me wo mu no wo mu asu a o nka ye wa dance for ho nti ebe na woni nam sum no keke yemu se obia enya obibia mani ntia o de but wan kasa na de wasua no e wadwe bebu fo pa wadwe bebu fo ma ebia sisi ami ntimi nkwa de sua o ne hu nti megya de sua mi ntimi nkwa de sua biem because me kokra na madwe bu mi fo se me twempna say ma me de me asen we de na no eto de bi adwuma we ni adwuma bi a eye adwuma nyame de ho adoma kyede ka nipa ho me na me nti case no but asema me di kan say baby a wote ne ya appreciate wa ye nhwe wo yi a ye no wo a free ho say what me atina we ho 10 solid years emma mienu and they say be man de na oka say omo ba me until last year na me ka chen say me ni na jai say de opio me ma ni nsi me nchen biem de beto me bia nto me ana say endi me kan sa ne de afa de enkra ne chop money kra de bi ma biem ama afio na enkra ne start jai school bet na afie o me fa de ma fam pa minimum na busuafo pa ya ota akoko o mo nchen ya omo wo ono ne infantini nti me nko on yakofio yakọ meko na busuafie 2 times but me free on de me nko ho biem enkra no wo mo to mo di penyin de obeto egitu ande wanto ni din nti penyin na din fie sen mpajo 6 years nti no wo no o mbe tu din wo aha kuma se ha mbacha ne papa na be tu din no ne papa ne braba akon ne ba betu okay nti at least ebusuan wo fair knowledge of senior osikra ne tie ne ba ni say no why no etimi abona mane abusuan ne kamia say jama na busuafo ne de me ne uncle ni masemwe ne papa na obetu din no ni masemwe ena ne sister ba ko susu nyim ne brothers mu nyina ni masem no wono mama ne na wono na di omani ahwe de kosu bia me na me frɛ mo bo mama ne eno so na enye no ena no susu ye complain pa se me misi me ni ijai o ma me wi kra man kwa yie no enti ye ntwa nsem ni bitia edien pa mo na apese ye de boy se mo am pese mo de bo am se ma o ma ba ha sei this your map on any bra pinya ba ha sei senko be family nkra nako enti ma me mabusua ne bra no ba ne tena ase abedi obete ne ma aha dabi on the oba ne say oba be family nkra nako on the oso onyan mi o obefa wakọ hen oso onyan mi obi a de wona be hu obi on fan 10 years no mo mba ha na obenyi mi mama ma wo mienu no apetesi kra mabusua fo kra nya binom da fa na obefa o se botomu ni ama akwa na se obefa o se nipa wasere ne ho kwan enti ma na menim but me no me hwa asetina me ankasa so metimo me fie ne me mabrabom na de me fam na me gitum se nka meko because me nkra ona na me meti na odi hu me eyi amoma ne ye late dodo he ba ko ne ba ye na we se hu nyansa mistake na second one kra ba ma second one ba me da bi se die ne de me nua ba anya kodi a mistake ba edie no the moment ya ba wa adwene se na de ayiya na abram pade ba ko ayiya ta ma sa mistake we si ya homachidie oba no bo se wure fi se bi a postmotu o se hwan wo benom ana lidia wo benom eya ahomachi nti un se o ye ni nyina na kakra ye dai ti ade chi a won kai se oba dai both accident na si na wani abre oba ya din o adin wure fi bi ketu bi na waboka wa abrabom e wono ahomachi adie ko nsohwem ti ma na ya ni na wona ahomachi wukunu prepare wa ahomachi a mesra wo yie ya mwani na o enya sa fedja ne se daddy mesra o mesori ano park kai me na me no medro ema
na mo bo nya re so na anu maduro ano eh enti be ma bi say na wo he na yara be ka say so be ma na obi business amene ne ye nyina ye ni asa be ma na no criminal leader onu ni nim oni dada se bi dwane e na ono so mpeka enti ono kwa na be for so say nom sweet one maduro yes ntem what ni kre na yeah ma ya bro edin o unim say Mother's Day na me hu say na yesi de sa panie no yi bi dade no Mother's Day na me hu say na ma na ye hye omo family planning no he enye easy na bra pasen na for mo enye bayira bre wadwo debi ena ehye omo ho sa no debi yeti chase ade na yetimi di pagya honam no ema wa ukoduro na otiwo se ye na ema hu se niam bebre ya fa niam bebre mu enka won ke enko no kwasem okoba kwa no abe dida nso second one be samba mini biomo no di be me yatem ya na waka no mini biomo mini kwa kubot kwa si ampanyi ade a wodi ayami no acha na sie obesa aba ema de ye de ye wa ukoduro etimesra momo ani ene Johnny Nkum imprim ene emesra Nkum na mo choro e ma anti ni ye a munye ni ye why blaster footballer ne ni bedi Nkum mo mfre no na afi ye hunu ni aye ho enti sesi e wo pese de na John enyema ezema ekobe wanye me maniti fio na mo me ka se menini jai ni mu na o start say menene ntina da me hwe me ma afi na chop money na say me so me nya adwuma o menene tina nyina say o hye da pa ba obadwetire onye mbisa da obema o ma bro so 1000 me be bia meti no sisi a mene nkwa no penalty ana akwai tse me nkwa so ne me maneti enti na bi ma o tricky bi oba ni kire o sa de we bi ana obi nka nkire oba wo si abrabo kwen ne bi ana wo nya ready say obewo ena be ma bow form sa bre no wani bre wo sha ase adwene kwan abefa so anya solutions ti panyi bi kura wutimi de oba na ye den eja no wa force ma menka bibi nkire o ya na ade china nkrofo na madumu anya obi a na wo office ya woko me ma ye bida emre bi wo mabra bom me sori anopa me siesie mu se na wo se masiesie me ho no sa na metie me siesie mu se awuraba na ma botakin na me gina hill so na me na medum me ni hweye wo ho enso na me nam office to office enye se office bi afa me sa na abram pa me bibia ama wo mo on se school kakra me ko ye no ene ade kire kakra nimdie kakra ekura me no me try se obi a me nya chance no ho me boa ne kwan bi so a ne ho be ye den ebe han no me ma pepa obi washroom pen na ehwo no na be ye stepping stone na me nya kwan wo GCB afedi me kwa achima na mawiem na ma convince obi se onto ye product me mfa so sa time na ye 1 Ghana cedis enti e dey wunya nipa 10 and wanya 10 Ghana cedis na sa bre no wo am ne o start obi ajaye because na nya de da form enti e be ka me nko a unim se me na musa afedi na me nya ko se ye mama station wo GCB tech commercial area ho afedi me na ama me deck say adwuma na me ye na wia ne so no me meye wo ho because o mu seriousness bi ye den sa brain na me de me beja enti ya na ma ye hu na de bi say awo no ye wo wie sa na chasa ye ma awo ne nane yade bi metena ye so te say obi asabi wo ye ba fan awo na mo da ne ba fan wan kwa be de wanya be ma papa oba be wado enti ma wani nya den wuti wei pe obi fa wo maja no ensuo na nkrofo oton ye o mimi de na me ka kire wi me de na time pa me na mawiam na wi aye den hye me enso eyeye enne nyame adom aye ya abroso kra na obi akra nso da yese bedusa eti me srew ade e be boa ba ko o stepping stone sisa wo story obi antimi sisa wo story ma achewo se wan pe ba bi ama nkra na anyine na wo wan pe antoma bi anyeden amfa ma wo yemu a unkwa na wo ma na diwachi enti mesra wansam ye be frɛ John no me de dia metimi aka akere no no be ma no bi ba kra no a sisa wo story e very important me pa ache wafa
Bachelor me that's it yem Fred John way obedum no fan picture to so obedum no ye fan grofo mama na afi ye bo omo fom wi a na afi ani wi ase na twen manso obedum no me pa cha KFC ye di kebab aba ye di aba ewom enti weekend yi de wo pese wani gi a na ne atwe aba na fa ko wom na kwa enjoy na wi ase wuwu a wo ye fono nko a na wo de ko KFC chinchinga ye se fa aba wo man lady na de sa atem ya to so KFC branch bi abewura bia na wada Roma 50 Ghana cedis pe ye bebo modin ane ama chinchinga bi akono ne de chips kakra piu so be hunu se wiase ye de te omo kan wiase nye de no ahokyere nti na omo kasa 50 Ghana cedis wiase be ye o de KFC na e de abrew Gino hot pepper powder no e wodwa so aboa ma man nyina ye bre ene yesu akofom enemrem nya afi ne yekotim duku abe potopoto ameko Ginofo se wonom eboa ye omo so ye mu ne santi unya Gino hot pepper powder yi bia wo de pitipiti nnuane mu a te se de awatwi na preservative bia nim enchine nim MSG bia nim eye krogen ya select mekopa na ye de aye Gino hot pepper enti wo kodwama so na ope mekosam a mamenka wo se Ginofo de no eno ene papa pa OCP Ghana Limited se menka nche se sene season na dura ensu ahase ye toto no e pacha fertilizer papa pa ye di gu nuane so ama no baya so pa me na ye fe no OCP Ghana Limited ne deba e pacha wo se menka nche se OCP 1515 ana se OCP 102010 oboane ama no de awuduan de antete wo ho wonom wo ho fertilizer ya to so de omo wo ho fertilizer brana wonom emoa na won so so beda ne kuani mmapa Tagore herbal mixture and then capsules wuti din Tagore pe wonim say ye pampe luminati chese mu den be ma pese ogina brane ne afre obema na be ma mu e pa chew Tagore herbal mixture be ma tadua ma ye say den ensori a ebe sori atenka ne wo fom e be ma na san aba infections etete wa Tagore herbal mixture ne capsules ni bi na wo hia ba bi eton no tu nro ko ho na obenya bi ji ahoma yi bibia ni afre yen 0243 228 296 0243 228 296 Ancora Homes me pacho promotion no uhu donti egusu a etwaguo be ma ne picture no na mo peba ne ehunu be ma wono wodi sanya mbena asem no ofa nkrofo mama ss o mabrabo ponkwala ma wo mo edwane akwa ba bi ahye no ebedru Father's Day na o matwe o ma no hwea kwotena ba bi say edru Mother's Day a ye di chen Father's Day ebi nie wo ba age e be pachaw na wahwe oba Ancora Homes promotion no egusu a ekoso wuti wiase a wanya hwe na nye kumasi fie ne papam ni ni prema mu de Ancora Homes promotion de aba no me pachaw ya ma 10% off ye wie ye nso ye de solar panel eta na pampam de amount enti wo de dum so no de wo nka ho kra wo nka dum so ne ho say ya 3 bedrooms 4 bedrooms 5 bedrooms Ancora Homes say or the amount property no ehonjo papa ye gated community ye wo IPT mpa chawo esu ye boa hwa ma memfa ahoma we mfa ma na wo pedan papa ne boa wo fom ebesi tu ama won so ya frɛ wo saman pada ache a ma ne nya Ancora Homes ji ahoma yi 0530 217 766 0530 217 766 Erad abusuafo achadie soko promo na aba no me kai wo se eye GB Foods wonom na di pomo de baaye pomo tomato mix Gino pepper and onion me pa chaw Gino jollof mix enso so ka ho bi na we de se wo de bomodin akoto na obi eso a wo de aduane na ahwem coupon bi hyem you phone but star 844 star 99 hash star 844 star 99 hash na fei yi a wunya aye no numbers ya wunya aye wabobọ de ahyemu na achede no ebro over 2.5 million worth of airtime chest freezers ye che television ye che microwave ye che
SUV cars ya kesi agye wo bus steps yansa na watene mu yi ebia eye pomo akyɛdeɛ soko no anyɛ kɔso ti bɔmɔden akɔkɔtɔ wo deɛ na yɛnhwɛ mmoa wo sese yɛnya picture na yɛnto aso madawroma ɛwɛn enti ɛbɛyɛ dan nipa yɛ ka na asɛm yɛbɛyɛ dan di ne ho dwuma nipa di waburo sei wuni ne picture adan bɛrima no usuro no da bia wo sɛ wonya ne picture woni bɛrima te wuni ne picture sister Kingdom Herbal Center se men kan kyerɛ sɛ garlic yɛduro no wɔnom ne yɛdi kanfo Kingdom garlic capsules ɛne ne bitters me pa kyɛ opɛ bi sɛ capsules ne bon bitters ne bon wa agye capsules fɛnso opi akyire ɛda fam sɛ bɔkɔɔ na bibia atimi akɔnkan agye amount Owura John good afternoon Bra John me pa kyɛ good afternoon Hello. Bra John me pa kyɛ good afternoon Hello. Bra John what a man can Monsan friend yedi boni wi ana ya san dane ayi ya so asan sisi afi de boni ankasa wodi afi kasa a wonte boni na si waso e ma no nso ne yema yani na ho na school ben ne ekɔ ne 10 years e wo Ghana ha wonya certificate say certificate ne nkora no certificate we de ne yeka umum na akɔbɔ ho ka mon friend e mayen abusuafo me ka kyerɛ mo na no sɛ geisha wɔno mo na ɛhyɛ maamefo nyinaa nyumunyam Owura John Bra John good afternoon Hello. Bra John me pa kyɛw good afternoon na te sɛn bra me pa kyɛw wo ho te sɛn Ayo yo ye de Awurade ase awia de bɔkɔ na wunua ba na Yaa Serwaa me yɛ adwuma wo Sompa nti TV so na agya me ne wo bɔ nkomo yi me pa wo kyɛw yɛte ya yɛnka bi nhyɛmu kura ɛna wan kasa wo dɔfo Kate ɛde aba abedan yɛ sɛ eniama enkoyie na niama akoyie nyina ne sɛ ɔne wa wo mmɔfra fɛfɛɛfɛ mienu mua na afei de wɔ se nka wo de wo hwɛ no wɔ se sa na wo si hwɛ no kura no wa na anwene sɛ bedu baabi bi mabiem wayɛ ne good wa ba besi saa mre afei de hwensi kwada yi hwem kura no kura de agya school atiti fie ɛna yɛ wura yɛ se yɛ frɛ ne abisa sɛ bɔne bi wɔ hɔ kura wada woroma my asonte mu kwan ya be fa so Omi me pacho me yejuma me pacho be for 10 minutes and me papa me yejuma 10 minutes wo ho be friend back when I ndin come on pacho pa ma ehun hia nti e be for back in 10 minutes time me da sit na pacho o fin fa me pacho mi wo Kumasi oh man pacho the friend back one pacho why pacho mate hello so me fra back ana ti 10 minutes time ye be friend back e benya ne ho adaje ewie a na se ye hunu ba bi e de asem no ejina abusua na me ka kire wo se Kingdom Herbal Center se me ka kire wo se garlic eduro wo dwa so nyina wonom ne di kan eye de ba ye na wonom de edu twam Kingdom garlic capsules ene ne bitters me pa kire bitters ne bon wo abomoden a na je eye capsules yi bi fenso opia na yade chenchirenche ate usu nyina betu na adwane say ye stroke titriti ye hypertension e bedwane Kingdom ginseng power capsules nso so ebo adwuma dendenden mema omuntimi ensinkete wo mpem wo so wo mo ho omunya bia ebeboa mama ye mema mu tremendous capsules oba bia sumasem me pa che wo ye oba ukwa afikyira na adane amanebo me pa che wo pebi na mu awo sanso na nkaboni nyina betu ase na wo so watimi aye free baby etonro nyina Kingdom nupa na ebi wo hoje ahoma yi 0597 298 855 0597 298 855 Mr. Champon oba bay tunifo mame
Yo, tuni for mami. Many bonus no na me ka se be kra mpo a wo ngoda. Oh, I come. The way ya wakati ni tina ya no fefe. Ne ho fe papa. Na ka se be kra wo ngoda. Ento anu ka se no Onyankopon ache na chede. Wo ye oba emua Papa bi. na ya na emprebebre no asetra bone ne wo fa ne wo fa yire no no mo trae no omo na ama gere akwakọ to esen ni sei sen kom ne tie yi anka we se no nyina anka ama ofiri mu na chese nyinsen a ya odi kan wo ye Asase ya odi kan wo ba ko nto na ya obo wo ye na no ne no fa no tie no ye so careful wutie na so kana no ye so careful ne mo won kom ne si abonten no sese no ne so ahan ya bi ne se ohia adwuma ohia aduane no ne ade ene wo wura yi tata no a ene o give you in pene de se ba be pe o ne be wi akire na adane sempi gera ya wuti se Yakopon ama wadwira mo ahofese wuntimi yuso bre ho fe na sebe oni o fam wo fa ono no kanu je lesson emfa emma ukobo bra won kran akopɛ bibi akura na ode ahweba akono wo se de okoye no we na ba woni chia se Ghana flag che se meyi wo empra so awa no so nware no wo ba eri bente chinchina wo dina no fefa ho se obe ware oni adade no wo ta wo cha ade no enti se wo give in upon say wono ta ya aseta enkoye mo ya wo ba ukrom wa tro wo sata na one no yo woni ni nyinse ya wo ba ukrom ase busumi nsi ade no be say eno ti kwapo nka se wo hu se Onyankopon be say oni abrante no ebetra no otime sawo sa te se wo wa ababa no wo mienu na wo first one no enti wo hu Ghana flag wo hu say bia say akwa no wo mpe oye na sikara ka na wo ni ma wotina ye say wo ngasa no wo daachi na wo de to chacha wo daachi that's why so wo fe no awon fe se be emenyansa na emma akatua pa so ene wo ja ho sa na e ba won se na ya ni ma me ne papa to the extent so obe wa nti ma me no di achi ma me no na kwehye ma ko ma me no di achi ko toto ni ade be ma no wo ye hwan na Ibrahim ama kwa nanka wo be ye sa de ade anko be ma ade anko na china hamu ade na wo gie amanye ye ode ba be so se ya wo ka won se se wo tini suwe won ne so bi ma wo be so wa de wo na pe na won saka how come se be ma so obe wa no nya wa na ma me di achi okotontuma wo so koto we se abeya wo face camera are you ade ne fan to aso wo ti ase enu ti wo na pe na sa de no aba wafa sanwa wafa bushan sanwa na ti ni twema wo kura ni se won yo ho de wasaba se obefa kwankan na ma no wo papa ehwe na America obefa ne se bottom ade akwa na se ana na japa de bi ana de be ana ne yire ana ne mpra disappointed what disappointed me one ma emma wo ya wuru kwampo no emo ya for what aw ma me say be on na no nwere say won your ho de wo ba be fa wo so say en ka be ko because of assistant na wo munti to hell with that on say wo hwe na nima sa black stress and pressure wo na imbalance on say wadwen ama sa ne ama we nyina ba beto no na ya apprenti we say so do ko nkan ya me nyini say bibi be yi papa pepia se ne wo pe no enti ko ba ko mu de nka tra ne prejuma ye wo say ankwa no nko school aban school ni wo so kra ma me aban school ni ye ji na ya aban school ni ye ji ska say wo ba me so no 25 ma yi ma me na wo nya adwuma until say be me ye benya no ye be kan sama de bibi atoye no na de bi kakran so ekura na mo so chem say wo nya adwuma enti wo ni di on fa anya wo ni di ankwa no so ni to mo na mo no to mo ye ni di wo ma me so no wo ni di ese me nya adwuma wo nya adwuma wo nya ofense wo nya adwuma wo na so mo so pa say enti the fact is say wo nya adwuma no enche say e fe kwa won ti hwe wo aban school ho no akwa na ye wo mo ti fi ese eche wo eche be ma no say kwa no call aban school because on school fees is a champion de nya abotre ne emfa yi entu yi anti na ya nya me be kan say mistake na ya kwa na ye ne ma me ka obi nti na wo ye so ya ye mfra bra John ne ma me ka obi ade nti so be ma ya se won fa oba ngongo si ba bia na ko so to awade ho ne ma abraya wo feske bia mra wo wo ka obi nti na akwa no so fa no wo ti ase be ma na ba fie ehun se wo ka mo nu mo ahwe ese bia ntiem mom le nto fa mo se enwanwa it's annoying ayapa my pen mo say wo te oba ma oba ni ti
bi jane na so dachi utsam we ya wo baya kama say what to akwa eso wo ye nso awo miensa we say wo mo ye do mo ye agudie do mo si ebi no papa what say the life say anyway I'm not think am ka bi say what you say wanya de enti nana ya ne ye kan say mama oba no ka kire mama say oba nana ya ne ye kan say abrantia no wa gro ache wa ye ni opa bi ache this time around full stop wasepemwa yes ultimate didn't sound for sabi o ewo akwano so bio just say ne trase ne ye shema no hwe ne ma ultimate fire ma mienu ma wiase ne nya no emo no so won ne fom so won fom so una ye papa say o hwe na akwafesa kra no what thing so yare ne so wu a ekwangeto no one bed den wo ba ba wiase obi ye mistake no eno no nche say wo brema no fo no so ne so press no adan ene na me fese me mema mo ha enkura nkete sa plan so so mo nka o ma ha mo enkura kama wo mte fi awura ko register mo wa abai school nem to ya ai abai school ko mo ja ni na ye den pa abai school na baya to no akwa no say o so nyina na me ka so ndi so because so one pants on kan chen enti omukọ abai school no obi kwato ne mo na no e penyu be ka chem se omopo na nkra na omokwato nsa na nkra bitwa do mo sa ko wa akwa e na ma me ka se ne me ma ba ya ne nko penyu fo tu onya ya dabo ampa enti na ya de oli ade ani se ye benya be ma no ye benya be ma private or whatever no say friend say can say mami susu why susu private abaya de yo se ya nhwe wo mu yi a enema we se ma me papa de de what you say nantu na be ma wo ni akọ ma ho when we nyina solve a we ya ade kitu abi enti be ma ni mo na ye hia na ya wo ni ka say 10 minutes time na wo nya west wo ba so mpa say eni o ya den ama ya trase o twinfo be say won wo mu ne kwase asa na ya mo nya mo mfre no na ye nto ankomo ne so na abram pa obete ho ansa na be ma na be m kakra eni nkomo kakra nana ya medase bi onyame nhira papa na yensan chie tiefo ne ahwefo nana ya onse ensem no ebi ayoro ho na ebi so dikan wo se yeka kwase onse ewrai odene nema bebre di agro odene nema bebre be di agro onse itie onkoma wudi ne ha wie ya wo so kire se be ma no kra na wo mfa ne nya hwe sa unhia no na sebi ahochirenti den na okoba wo nam krasa ne da so ni nsa ahochirenti wafiri ho aba ukrom etinka ho no ahochire no why save obae yenka se nipa wu a eye nipa na wu akra na anya yie ne se nyame nim ebeye bibi papa bi edi amanti no pese o ho beto wafiri niam bi ho ye besere ye nuama no momutie na awie se owu ana wabrabọ no ensi sesi emi bi se me nua bai se sekrati ya ye be frɛ no wawu a enkura enko be ne den o ye den a wo be hwe wo di ye besrew se boaboso na me kan bi kire ni boaboso entra se chinchina na fashe odim se me ma no omunye o ma yeso mo pema bi o omu enna na ewom ne hia o omunye o ma yeso beso mo hwe ma bia se ensem odi diu se sa na ti ampa bi enti na numu asem se sa na ti ampa etan enti menu aba ezesi achia ne mui pe bibi fa onsa ye wo mu se na so ye adwuma ana se yo se ye den ye ne me no osoma no ho beje nkola ye ne kasa na se ne matoto yi a no brew bia fa pe bibi ye na mfa wani nto eye awura ne so ai krache ne so emema na aba no ne ma bi wo ho enkoyie na ya na eto so biem ne maame ne te ase na ho ana se ye frɛ ne maame wa fidie so a ka make kansem bi acha na ho anka no bubu e se o bati sei na be ma etima kurukra efri nkran abeduru kumase se me be fa oba ne nkra nakɔ mo antimi amfa na antena se ansekire na anka bibi ankyere no hwɛ se awura ya setena wo menam se ne man koyenti anka osɔre adinachi odinachi wode ho wa bra wo metu nsa even kokokokro mebobi apetesi ni ayi totu ayi bia kra ni ho de abremo na mo hwenya me anim asa manakɔ edi abusua na nipa bia befiri mu
ye besre se sebi mo wu ne nkura no mo ba eye nyina ye japade o ye hwema mo nsa ade no hwe se abaya ti se 30 years awo nkwala me nsa sesei opia no ne papa fi no afini nkura we nko school na maamefo ne papafo asabi mo wo akwala mo te ho wa bra mo ntimi mfre krachi ana mo ntimi ni na chi ne nko na sabi mema ni fie wana emema ni mu fie ewura emema ni ho Udia you offer free munya mema na bi ni ho hwe man lady kanda bi ase dru ba bi a omo hyen haban dru ba bi bi be fra wa busu ma ya na ye edru ba bi onu be time diani mu ajiga adi atwifom omo se atwifom ana mu nyina obi aba fom so die besre se busuan sebi ye be free mu a mo kuta na mo ye chidom akoda ye se won ko boda so akọ ama abo ate akoka no eno e kire se won mu ana abrabo akwere wonimu o ena meeting no me no na wafa abrabom na wonim unu se de ne masite eti wontimi ntu baifo eye wo se mutimi ne mo nice form awo ne krachi yin wo na ti kwose ko na se wo be ya de so ane nkran be ya de so a eti ye so kumasi kuro be na afri so ankazi mpobi eti nana ya me wie no krachi no John said ye na jaman so ken John no ye aman penifo din there be H ni free oh me de John ya betre minyi de be minyi H bia fu de jama minyi wo de mate na na John na mo no mo se mo de me di me nkomo de mesrem eti enkanka edin John me say aman penifo din oh me the temple kati di on de ba ye na na ye di edian o de John John na me kan wasem yo aya man penifo din eti sabi kati wanti me fa din wei ne man pani wei de wan hwene ba on wanu ne ade ye me ya yi sa man pani wei ye won de won hwene ba ne ade ye me ya so kati sensem awura yi kan na ya se sanete we adufu de pe we adufu de pe wonye man wade aka ma mienu abom enu ade si ya bi kati a haidan mienu obaba kuda ha ondo gina fifi so so obedi ha no akọ no obe cancel de ejama so he on kazem ka metoyi iPhone ma wasi enya what next week remember wasi yo no ade he na obem say ye hele my lady no ni we ya wie 3 days no okọ ha fi no they say na se be makra won hye dan yin eska o da bi aya adwene no akọ ha ewure wei wonim nyansa akokra se me koda ho ne nsema na me patia be kan 20 na mo na japade kra anya enye de udisia na ayen wona me hu wa na mame na no so we so na me so sa no so ye ne de bra John so ewure wo ko hunu se sebi oba bi hye ho emuju anka ewura no ne te nkwanya no wade edu ba bi amusua nyansa na sebi ewuru kwasampani sensema yeke sanete na fini woso onfa ne banko school asankwasa asanya soso na brampa onfa banko school sai frɛ no na time onfa banko school sai enne obi anwumasua na obi akoko na so se enkoda mienu wo de obetran kran enne ya wo ya adwuma sebi wansua nim de bia anka wo ya adwuma ebia na ewura ne de nya de yenya free be mai ho wia na se fawura yi ho ana mo me ha kra na enom ayeya na wo zo nkoda biem enyu na ba kunsia fo ba kunsia eti no so wo hwe mu a eno no ye na sem na se wo ye bibi ena kire atia no so wo hwe awura me ka bibia se ena me nu wo bi ka ena ke be pon 5 bibia ni wiase esi be ma kwan so be hwe ne adieti sempo awura ya adwene nye awura ya adwene nye ode ono okofo so odidi watama nkra ne nka bi na brampa wo de frɛ no na yentie brofo kura opese o ka kire yen na yeso ye hu latin kura yeso ye be ka kire no wo fie ha abusuafo Mother's Day ni ye de awie na geisha de o se mama G obo mamefo nyina aba so me pa kyew adwuma maame waye no eso nti se ne de coupon no ubuso betimi awura draw ni mu bi wo frɛ Sompa ha ye de wo be ka ho na won so geisha timi abo aba so 10,000 Ghana cedis oba tan je hye wo ho ana se bu betu kwan na wo so akwaji wani bra John
Hello. Aha, Brandon me da say. Sir, when ya me ho bre. Na Brandon what me nka de? Oh, me don't catch it. Mo Eradi nshira o. Yete he ya na oba bi aba ha wo se efre ni Kate. Na ensem na wo kan se wo ne na wo nkwada fefefe mienu a kane de na nka wo bon ho moden. Onu ni se wu ni mu de. Mami, man pa cho me number me chawa no say. Me na nkwala me ai mienu ana miensa. Me pa cho wo ne na wo se mienu ana miensa. Wo se That you can say munya crowd, then cry and then me come out to me on network. But I say na nkwala mienu. Me pa cho wo se nkwada mienu. Hey. Asemo. Hello. Brandon yete won kan wo se won ne wa wo nkwada mienu. Ne kra. Aha, wo se first ne de na nka wo hwe ne yie pa. Na se se ma de aba. Wo nhwe no ne ma ne nso so kra de abobo, wenam so man kra ne tifie. School kra wo no nkobi. Ene ya se asem we de boni bi ama ya be man te sa. E de be nti na akọwie sa Brandon. Yo. Pacho, minimo je, but asem yo ba ke bia na ba ka sem no kwala me ne pre. Ayo ba mi hu na mi se sa me pene me na kwala mi. Oni me pa. Pacho je mi de. Me pa cho mi ti o pa. Oni pa, mi pa. Asa na so me sha no, doctor kwala ba fun. Akono na mam se me sha kwa na akono ma na pa. Me amedia. Pacho to o se answer on kwa bi se akwa na friend sen. E kwa ni kodo imprim. Me di imprim na ida no so. Ne kwan so a. Baya se. Ne kwan so a no. Sanka mi ne poponi a na ka bia nko se mi ne papa aka ne ba na nko no do wo na kon fan ka sem so me di mfama no omi mi ase bia mo mi tunu ka tayi Oh mi ya pa ya ka sa yete wonka o se mi ka mi ase mi tunu ka tayi wo mi tunu ka se na ka men chama dwin ayo ba e ka yan so ayo ba me pen me do no ba de bi ada asam ne kono on susu no nya abutre me ne no ajen pone mo tema ana mi shewa me ye juma ana na e me sam tunu nkasa mpa to mama me mfrel wo de bi Brandon me to get me mfrel Brandon me mfrel tie me juma bi me sorry so Nemo sebe ya obi aka ya mu abo ba dubi na ya ma wakwanya de ye be sore so no kire se ye ni wani ni ye be ma wo sho oba de nka wo ye bone Nemo emretie ya na bibi ma e na am ya fro nti me pa cha wo ya ma wo nso so wakwanya no se wo nso be kire nie nti a bia na oba nso ba nye bia na wadi watam etesen ni a wo be kana no ni etie ni afamu aba mo me pa cha ka cha ni se ayo ba me peno be ga da sam ko onye di no nhwe me nimbe ti hwe mba nko so ye ne ya msa me ya kwasen no so do ba ya se maka so do atmande ko be ko school no nhwe ma to mande ko be ko Monday we den kwada be ko school Monday we den kwada be ko school no problem ni thing enti Brandon ye gibre ne ye ne o kasa fitiemu a ubetimi aboa ma wo man ya san de wono mu nyina ko school duada mommy me no problem opa so personal line ya person kimi personal line kimi no personal ko ni kasana on no wan say mate na Brandon asibi e kire me so ma me mo so ne me o me no kase original me ne me ya shema no so dem man be 2700 at top morning because then no so oya bo me anase oya bo nkwala no me ne bio 2700 after 3000 every month. It doesn't say you me okru mo ase ma ti dan Brian ti na mbọ bra so womba nso na sembe bro man nka na asema na like anya ne de na so onyo bi de onya agbotre anya de because she said because mom already ankopo mu se me kama asem fa o mate wa se Brandon na ade a kire ma adwene ba ko ne se sane a wo kire mu se oba wusi don a wo pe na asemi ni susu se enfie du a wo ne natena de ni wa dodo ana why there me pa wo cha o mi susu se sane a wo kire mu se wo pe na asem na wo doni enfie du a wo ne natena de wada woroma emuwa ne kremuwa na mi gina so agusa se da be na nka be ne ho ade enso This September, but no, September, let's maybe fee. September, we be ne ho ade.
Nekwe makache no. Hey, any yen na prank e be your wedding guest. Me no any problem to the sense because makasa asa na che no. Babra John unim say mama ni unim komo se nia. Unim say woni oba tena 10 years na Bra John e ya na emu oya. Emu oya. Bra John. You define my personal line. Certain things went into air. We just need clarity. To make our child 10 years are sitting on the moon. Say we say we buy no more September. And to send me a walk and say September buy no more day. Now September kwa dani next year September so that room. And no she bet me when your bibi aka. Wa catcho. So no problem about that. And they say in private chop money no name as if what say yan how do ada. Na debi ono oto no kasa ho no bisan say dey we fit am pata manana. Brother, minimum. Bisa wa say we answer no me bisa sister ne question. E dey be nti na wo hwe no na putupuru jai e hwe no. E dey na si. Oh, that some cry. Oh. Asam ne say. Wo sho ba kama ye hu ya ne say wajai ene ye bisa say. E dey be woni no ye wa wo jai nkwada ne hwe. Oya mbo ni bi a chere say bi a no so na kwa na ere amonko. Ankwan bi say oh chale mommy. But I'm fair why? I'm fair why? Guy pa wo se ne ase menya abotre ne wo kasa wo ye mommy ne na se fa wo yi keche bra. Ko mo na mi ni wudi mani abro. Brad John, ye ni abren ko mo nti mesra mi ehu ye left and right. Let me tell you, me no ni problem. I catch you and a question sense. On of course the me no the me yam the enya man dia. Na se ba o ka ta asa na che mu dia. Ta asa na mam na msin. Se yan kan ne se nka se men ka se ni because o ja menya no boni bia. Ana so ka se mchem se. Me ja menya no boni bia aye. I dey na so wo ko. Brad John tie ye pesi ye hunu se. Na wo hwa ne kama wo ne me wo hwa wo mo kama e ba ne sai e na wo jaye asem ni nyina ni. For me, maybe be ma mata ma sombra. Aso be oba na mta aso baba, aso baba ncha mata ma asen. Na bi sa on say Brad John, one for bi baba ne na wo mienu, wo ne na tena 10 years. O se mo ba na agesa mo ye ne ho ade. Wa hwa emma sebio, badwen ba bi ani wa 10 years atwam so obeto aso. E ho nkomo ne yedi. Enti se wa ye wa de ne September yi, wo baba ye ne ho ade a. Ma ye hunu se ye besi afa ne na kasa ne nyina ya hwe. Afa ye hunu kwan a obefa so ahwe o ma free brother ko se ye wo kan. Ma mse men ka hwe asema kam September. Aso so no wa so da se we tam ye de ti ante. Aka September me adoma. Ya fa ho ade yo ne ma me wo pesa so no ye ho ade. Me man nya me ho ade because ono ba na sisi a ma wo frɛ me krom bi sɛ sisi a sɛ Kate o te sɛ ho no ma enne me sun wei echi na me sun wei eso esan sika na ode ba no sisi a ma ensem bebre na me kentia me to no nyema bebre na me ni o the last time o ma o scan na be oh top money dey send ba o but say o fa mom kra na ka me fa bi nye bibi the last time o send you scan enne pe na me hu say sika aba de bia o send you o send chop money ma ye ebi onu ma o ma 80 etutu si meba wo se de bia wo nsem ye gina so ba sha de bia o de cho o mo chop money bre de bia send de bro 80 cedis It's the be or the 80 cities back from Krano Mienu, which is on my 40. Or to say no, on the Oshina. There be okay, me fan some Unisika. Enti mame, send me Unisika, make the advice and meet media mom. Assistant, medical cabin, Pedumayo. Another demo, so me, demamio, Miss Wanyamo. Me to adie sia me to on me to ice cream this year na sa ko jobi school bag ya me soa bag ni sia me no tiwa me fia kra me de nipa ni sika koma no am na ko fa ne ma bre me ice cream me to bag ni na ko fa mbakra me kwa ko ice cream masoa sia ante me fia nka ewia me so ice cream nam e mo abe na pese John de boa ma sia me to me hide dan me ti me krom to me hide dan me say baby a meda na me problem ene
nkura ne mienu hwe ne de me pese no de ba be ka me ma asabo se etu o etu on hwe nkura no no mpe be mi mo na me ha onyina no me ne me ba na aka de wo de me problem bra John me pa chao sa wote odofu yinka o se o ma ne hwe no ene ba bi a wono beda na ya de ehia no nti kwan pension na be fa so aboa yen yo mommy akama ate that's all the talk but that's not my day anya she if you know my catch on what catch no problem o ba fra yen yo ho but I say me pa chao o se o ba fra yen me no personal life, so me no personal life, person in redroom come up, me no personal life, I'm a that's it. A radical. Honestly, no, about me, no, sorry, I'm on the top. Yeah, crown. Tie, asem way, yan kan na bone, e fresh as ya woka sa nyina, wo so wo hwe ne kama. Enya na bone ne ye ka, e no mfa ma ba bi bone e de wo picture kra to TV so. Asem no kan wie no na e wo se ye frew, na wo nso bia na wo bibi ka. Ene e de sa akanya ne ma wo wadawro ma. Enti ma ne ha, why? I am here to mention because me come on me know next minute. I can't show there. Almost anything, and say a week in the sun on fifty or not, turn off about me now. So to be much my man. No matter, man and son and what to know. Sometimes I hear some people want to catch on for the correction, John. John, look at them. John, how do me? John, tear me. Point of correction. Man correct wa wuntimi nkan dia wo ka bia me entie. John tie asam na obi ani wa waka wo ho asembone na emom se wo kasa biom next time wo enkasa mo ma no point of correction ye mu bi no ye kunu num ye yie pa enti no ye so ye te wono mo ase no ye ne omote yie enti nkasa mo ma no wadawro ma unua ba se wodofo de na aba ene ye gusa enkwada ne nti ne kasa kire se wunye nipa boni ni me no kasa acho na hu se wunye nipa boni ni enti me pa acha unya betre why Niminjaye, baby at medun na yam yet sense. Make business so to me in Pabon. After me what a mass of papa me mass one up to this no. Business even not Tiana. Business sabi o me be some man. What's your bill no? Enti bra don say oni ya kamenesi ni yesrew. Ene yen kasa na yen hu kwan a ye be fa so anya ba bia ma o manada na afei o mo hwe no so so. Wetimi Mommy, but I can say, my baby has a met some much member me, so already I need to know it. I don't can't just on them, come and pay me. My uncle, I know I free. What worry? What they? What worry? We know about me worry. But me pa cho message mo be bit much my shankwala na me you be about shankwala mama. Me pa cho what worry? Mo test no mami. John, who court a question na mebusa wi eno na court be busa court be. Me worry but when no mama mo ti pa mo me no masna. Ode. Abraham pa ma busa. Fatu why? On the can nyina no I na adwene se on there be nkra na hwe say ya no awo meti say ya no na meti me say mi na me nkantia anya asa meti me nka asem ni nyina ntia nkra na hwe awo meti o hye me no awo meti o hye me meti me da na me ho wo so na wo so no broken heart na achi wo ni nta na me de nya broken heart o me de ba bi na me niti na me ni boafo ntia ma me ntreo me ni wodi nkomo no mini wudi nkomo no kate no mfiri so because on kasa ti kwan obefa so obehwe ne ma no enu ni hia e na de amakoma atom yem kakra ne say or try say daily was any bibia ba at least e chere say woni bad intention enti wo mami o na asudie kese aye den abesoa wo se wo pe wa brabo ya na me ka kire oni tisim abrabo no e da wasapo wani abra na wa hura tom na wa fishe for wo ho
enti wada woroma kwan ya befa so obehwe ne ma ne de eda yakoma so efiri samre akopem do ada ya ante ne nkan kwan bi e befa so sa o se ho ade yo ne de hu hia me da me ho de nhia mesisi e ma enti se ko befa so ahwe ne ma ne ba bi ade uti beto eno ne ade ehia aside that and side there because me ba ko da me so me ana me hwe wa wonim se eda so e na akofa we ni ne ko ma so we di ono di me ona ka jim so be ware mi o ma bo se obi a na me ni baby da o na me ni baby da enti me ma tram so nti e na bra we aka me so na me ma me ankasa me wo me baketo we me akraye odi me jo be ye operation me ka hye ma me gime tena ne dem na me ka hye ma me se ma breya de oni me ye dem enti ase enti se wo de o mama betena o dem ma me ntena ase na ye mfa we nwen because me nkwa me te den ma o han dan enti o de obeba so be sa anye me enti ma me ntena ase ya ohu adrogu ani so o de bi se me ne wo ho mo wo problem mo wo problem se ye na ye pese ye try hu ade poten aworwe wo se hu ade yo ne de ehu hia hwese oba kama hwese ne wasi asu ama woni nyina eyi atofom aware ne nasefo na ya na nkrofo te ase no je mo ga se ya na omo ho ato omo de bia ka kire mo se aware ne se bia nte se telenovela na ye Alejandro na wo hwirihwiri no nam de poso na ne yere prage aso gina ase ye ho na omo otonyom na ba ko omo tena daka so ana ye pia ba ko no wa yifiri no nam de pono so abesi fom chirodo na omo ani age na hwa emuden ni ma busa wa afọ na Abraham pa fa so na eja mrem eja mpa cho betena se wa na yenye na be ma kro no mehwe ne ma ko be fa so ahwe ne ma apẹ dan ma o matene mu no o meye na obi asumu nyo no e ma ne so yentu ye hofo ba ko aba ni ama ankoye be pa cha o second one aba be ma foforo ankoye no afa ho adwene entena se mfa ba ko mbeka ho na wo no se wo chima fa wase ana ye de sika engina wo so no ebi ani ho e mre ja fa to so yo me da se mame me chietie fo ni ahwefo ye nua ba ya asem a aba no sabio ye tiefo ntie bi no mfentu omfo titiri ma ene ye mema sabe da bia ye di ahokyereki ni ye ko ba bi bone na me ho kyere me ya na me nya ba bi nanti be ma na me mpe no enu nti ahokyereti mepene saa enu na di ahohia eba aduane na me mpo le mo nam se kom di mi nti le mo kodi wi ana ye funu su twa afi di adro no o saa be yiska kodra sto ana se hospital na dia kwa kosan ho yare enti na wo mpede ani ne jai ne edi ahokyereki a da bi e be hia nkwanhia na da bia me ka se abusua bia wo firi mu bia enu nti ne ye wo leader ho no e wo abusua mu enti bi bisa se woni nua mema ena mi bisa wo fa mu nso ni akire enti wo fa mu ni akire anyanyam bia no sabio sabusua pani so nko enti nkako ba se oba ne konkran no ena mo TCSA mo ba no anyanyam bia oba de adawroma obi aso no mudi na dura abrochire no koye no nyame aso no so amasesi anensa ka bi enti ngabusuafo antwe fon enfre na na ba be frɛ na kye nde bia enti nkamba frɛ na kye ne de mo ba frɛ no so apa bibia fere ne ho no koye anya enti abusuafo mo yete anuanom mo yete ana ya sa ne ma we ebi asi e wo me ankasa me fie me wo fa ase ba ko na branche bia be fa no se di obefa wo ye one na wo mienu afedie onne ko wo mienu no ose ompe no ne wagine niema atoaguo wakofo ba afoforo de na ba oba ne kakan a na wode agye no obo ne dua be ma na bo oba ne dua wo san ya boburo na ne nua odi na chin so obeka a no nso wode agye no che so abo mienu nyina dua ane wo mo kakan abusua ko no mo kaka ka chense ne ba ne de o ma ne nane ne kyena ne mo wode ne kuro mu nsuo abo wo mu dua nti wo mo nko mo kuro mo ko fa nkrofo mama bedidi wo no ko dua sa ka ho ene ne o mo frɛ me ena me ko na me tu nipa me ko be ma so be ma se hwan me ko pɛ de be no wo ne hwan no mo obi na ato ose me nko ne ma me si me ma ne ma
me man so ani me kuro ma hemfi na me kosama no me sama no wi ala me tubae me ba kumase fe de na na dwe me so wa frem ba 20 afa no ho se ba bia kono anu ya yetene hoya o se frɛ ayede afa de anu ya yetene obi a wonye enti wo gye ne ho anye betie de enti se de wo badwa ato ho se ba bia de ne kɔde de anu ya yede na manfo to de fo se duabo abema wo boy wo amu ye nti afa de wo sanam ka che krache mawie bema wo fia na so ba de adebɔne ba fia som maame na wo ba no wote wo ye dan wo ba am nyina mbekɔ ɛna wo mo wo sa pia ba bi bɔne na wo so mpɛ no wo be ye ne ho ade akɔso ye ho ade de bibia awie na wonya ne ho ade mponi na wo be ye ne ho ade ababa no ho ade yo no nka opɛ yes ba se si ahunu na no da bi se si ɔto ne emotions na ɔde kasa o feel sɛ yawo ni nti no because utie ne nkɔma wo se asɔre a wɔkɔkora wo ntimi nkɔ da bi yinsen kan ade nti na message a enti nko opɛ ne se si wo pɛ na be sa to gye wo pɛ de ye ne ne se ne enti bi nua ba me de afutu am le be ma me nua ba na me wo fast ne se sabio enkwala no wo me wo dwa pade ba modin ya bibi na ba ho so se de wo kan se wo de ne kwa man school na nkwala bi wo ma wani nkɔ wo mo ho na madam kro na wo de ne kɔ no fama enkwala ni ja madam no na tene won sa na keka ho se de wo so wo ye adwuma no efo ne nto be ma no so na be ma John no de wa ye na adwene se obedi wabura na obedi waburo enti mesida mo ye de aho kirenti e na metwe mpran ye de aho kirenti e na mfa be ma no sa ye de aho kirenti e na mfa oba ne sa no e ye nsohwe eni musuo ne ye komu enti mesida abusua amode akwala ne ba ye no muntwa moni nam ne be ma ne nka ne kete na me ade ba akwa be ma ne kan ne se ne man de top money de eno so oba ne so ade atum se eno de wo de ba ne mum nkwala le hwemu no enna yesere se be ma no tie me a omfa ho keka won de ba ne so won pɛ no mo me ye ne ho ade ne mum ne ma de won hwɛ wo mo se de be ya de ahotɔ be ba be da ase me nso so me da ase me de American twa to no yakɔ ahoma so ye ba bi so ayira ma me nkan free ho ye ba ba bia ayira ye friend no Agnes Adwoanyako owo 19 years me pa cho oyirai ewo ohwim March ye atwa mu ya one da so ani ache oye tuntum oka twi ne brofo me pa cho yesi no hya atade fufuo sa ada no na opie ye no wankra ne senti obi anim ba bia na okro nti yesre se wuhia ababa wa tuntum tobom se Agnes ya wo 19 years ya ji ahomai na bu abusua na sabre omun sono egugem 0257 140 185 0257 140 185 Fana says 0246 32 8855 0246 32 8855 Dia me pesa me ka kire ye nuanom ma o masi abrabɔ kwan mu nyina ne se awade no de se no waka so ameka sei awade no eyade a efe papa nanso emu nsɛm no me pa cho o shock absorbers no eye weak ya entimi hodi sani awotena ka mu a shock absorbers na papa ya ebu ayipe na woso na wonni saa ne amani bia ha ho ena maaya no so nte ase se na si ya adwuma no ne senti bills tua bills tua ewom wonya adwuma wa wade emu nya de sanse ye full business eyiska enti yemma ya adwene nkwa adwuma ye beye so mom yempa baabi nyina ansa ne abepra ware na se die eba no eya na no oden mi ankasa ma bre asem we ya kan awade asem ba oba na emobo me pa chawo enya be ma ema akoma na mema ye mobo sani aye ka papa yi ti ya semi ewie sa ne mani na chi okoso ane na mo a no aba ni kente na otene baabi nanso wo oba no ukọ ha na nkura asan enti wan pe bra bi ama menua ba the game is not for you. Me pa chawo bi wa asem bi etwa to ne enko ahoma ne so
ene wa wutie saa bre me dofo wobetumi abankomo nim se wo afutuo bi de ma yenua ba yi a wobetumi atunefo woni ama ehwiegu na agya afutuo be ma na afi watumi ehunu ne hyehye no kwasem enti wobetumi abankomo nim 0548 931931 0548931931 ana say 0551931931 0551931931 me pa cho me make up fefefe elegant beauty crow from traffic lights Oba Joyce ena atwumanim fefefe ya we metra 360 mi tija say jraw ama me ho aye fe nti upo bia me natwi wanim a wutisi crow from a menyira kwan elegant beauty ma Oba Joyce entwi wanim emfa emma wo birthday ba ku bi ba yo omo de birthday ba ku ba paper no we Empress Olivia on fato so na menye na yentinsin se course nso aba na say number saying hello good afternoon want me anya so kafra for birthdays ne to so na enye okay another Empress Olivia edi na woda na eyeye nyina ya nije ne ahohoaho se ye kan bomu na ya wishi enua ba yi happy birthday me pa cho action man ya wo kronom teacher ono na e wishi Empress happy birthday nyame nhira o Empress onya okese na ompeja wonsi bia ye kron hello good afternoon ye ra me pa cho mayentie we me pa cho kakra me sese me ka che me nua ba ne se mani ufanye ni mtu ba manisi ko he ba manisi ni okasa ni sini watete ni ho nyaade ya ode tekama baby ya fa no ho bi ni chi obetena wache ontumi mbobe ontumi nyahe ebe yi che ni bo za fe na ni me na aka chi nto onso no mbo no so na on pedi na onye na mbo na ontumi fa nkwala no de me ba ma no enye bi anfa mba e do nan kasa tumi esi bi nkwala na so akwala 90 years na mo so wa ya ni mi di che mi so nyara ba de teze ko we so di de obi dem mi woji di akola 19 years we should there onyela we should be there my all kind silly anya do to sem kese me da say hello good afternoon hello me dofo mayentie we good afternoon odo this is manu betu na semu kakra na mama ne bajote Fatuma ye obapa meto ase ni kafe mono ase bitrumu ni de kaka ase oba ni timu ye ni de ni ami wahe mi ayeni ma warita ma wu yenu be ma ni wuye mi di ni mani bomisu etu kwan kwa kra eye juma emenya kupa ma mi be ma wan woda na nsumini neti amasa wo yenu tu mi gusu ye juma mi to andiye ofa ni se be ma na wu ni fa me ni tu be ma ni se be ma na be renti ma nkola no asa na nkola no menya be bi ada na wo awuye mada ne to provide for the asma na ni wa take full control omuyo wuma some manage 80 chop money the NSV or more 3,000 why are there ye kwaya yeti awari asie na egusia finance agenta amiti be man check no 600 e do 500 no fi ji pashe wodumemu damaswa and you know what you sunu and if you cry to thy kingdom come it will not help her I'm sorry ni nasu no sorry kokejeti ahumachi onko suwa esi promotion nyama basami na bibi suwa na onja isu misre no pa esunu embuano yo edase abusuafo sani ana me ka kire wi ya
me de me sorry so fi say me bre no aye be di American che me nyina ne say abrabo no enna fom enti wo your ba enya be ma bi na wo de wani kwa akoto ne so ye wo differently be ma ne so ye wo ni differently ena ma kwa akohia enti ase anya adwuma na nkora gu so a oba sore fantoma bo wo yam si wadwene po yi wani firi obi aso awurade nko a ena bua nipa enya nipa sabre die na na Yaa Serwaa wodofo makra medamase Ante saba e wo mo bodi ni ma nke kwana mo ba o ko se ena me di asem asiew kane ne paa no na saa na me so ya na wode me edure na adi me nkwa no Kingdom garlic bitters no benefit me benefit wan wo so koto wo de abrewa this my abrante me shuve wonante kakra na wabre nom Kingdom garlic bitters ene ne capsules nenya hode abre bia Kingdom garlic bitters ene ne capsules asembia ne ho edeben wo hu ama wani agise senior na my wife company one personal Kingdom ginseng power capsules nti sesia mpaso aye Kingdom ginseng power capsules emani gie ni asumdie befi abrebia oba bia o de pu ahaw no edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye oba sima enro yi wo benya bi wo bia ye ton ro bia Kingdom herbal no challenger. Don't let hunger slow your vim. Take chalk your hunger, then go get some toe chop. Chalk it with the great tasting Royal King cracker, made with butter and fortified wheat flour to keep you going with your burger level intact. Hey, Royal King cracker. Take chalk your hunger. This advert is FDA approved. Buy any promo pack of Pomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino jollof tomato mix. Cut open the sachet, find the code inside, text the code free of charge to *844*99#. There's over $2.5 million series in airtime to be won, plus amazing appliances and the grand rewards: a brand new car and an all expenses paid trip to a dream destination. This advert is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on the Caritas Lottery platform. Terms and conditions apply. Taste